Honorable Kennedy Agyapong, woye wagadrini, woye kalaburani, woye dargani, woye dishonest person. What nonsense. What kind of impunity is this? What kind of madness is this? I said the way Messia handles Papa na wasi in same daddy okromano. But the men said ben kum na betina jina say. Now cleaning inagu. Asi again say nani padetel. Ofu ebema. Obi anye bema nchobia. Ba party nti enipa bi tumi kasa te so omu emema. Omu nye mema. Eba contributions ye nyisika omu tumi yibe omu kosesere. And they talk as if the whole world is for them. In the same way, that means resika. More here for promotion to be Kasako Kudroso. Sika for. Please, who born dog? Mestre say, oh yeah, ye penny. And ti mestre say, Adibia, Asia, Yibiano, Anya dia, Ubi Cano. I don't know intimate cell. Name mum. In Yanoa, what the baba, Nasi di be free mubabano. I know, and the bit me are your problem. Right, abusuafo yema mu nyina akwa absro ene no first time and our bahada ana unya meka family no ho amesro so be me subscribe button no so subscribe ene wo nsenifa so no na wo mia so no be part of the family to be bia tumwa na wanya update wanya message ni bi na watimi abehwede ekoso ewa ha yewura Kennedy akompre kwa Agyapong Kennedy akompre kwa Agyapong berimaba one yewura Kwame Bafo Abronye Bro Regional NPP chairman entawantawa ejabo enafe showa enam panifo wintemu no yaka ho asem de akyerem dada sese ade no eya ye murky kyerɛ sɛ eya ye hu eni ya ye nyan esan sɛ brebi a Abronye benya kwan atena TV na radio so bia no na wo to bi emane yewura Kennedy akompre kwa Agyapong Kennedy Agyapong so oyi sɛ oyi ano wo bono mantamu hodom na onkasa biem nanso n'ekitafo nso asojade gumu a abusua enye asenkuma ese jato Abronye etofam no ano eden oba santimantema no mo a constituency chairman ahodo nkabonko omode abetu dwa sɛ eye adwobrɛw emra na de Kennedy ni Abronye eye no ama thank you to ya mampani adada abedi akire ode ne mpanifo ye no ama abekata so ama thank you to no kura no yenka ho asem radio ni TV so social media biem ya de bia Kennedy oni Abronye ntokwa eno ho asem ena yeka yewura Bernard Entwibosi akochama wontumi da no atombi ose mumia mano obia mia na no shut up obia mia na no obia kana no ntum osre anya sade besi akire no enye asempapa yewura Bernard Entwibosi akochama wontumi sem okan na wiei yebebo bi amamo ahwe e wo Ghanacelebrities TV so afa yebekọ enkran Save the Judiciary demonstration yakoso minority in parliament led by Yewura Alexander Fenyomakin NPP MPs afiyewura Justin Frimpong Kodua NPP executives so makamu ho abom say mampani His Excellency John Dramani Mahama owo ulterior motive bi ye no nti chenchina chea Chief Justice Maham tokono peso yi ni free ho na ode ono akasa ne de ene bedi ade ulterior motive benya Ghanacelebrities TV so ne ne update bi ekoso demonstration ase no ne nyina ebom ho amane e wo Ghanacelebrities TV so mesew de abaya ne say subscribe me subscribe button no so na wa like no wa share obetimi do comment nso de agu ase e be reply na ye de ho enkomo e wo habusua ensemo a yewura Chairman Bernard Entwibosi akochama Wontumi ode aba abonten na okade atodwa se osre yemakwa ma adwebramra no yentie no bi ne ewia constituency chairman ahodo omonso nse omode aba abonten no ne abo na afie kọ demonstration ekoso nkran no save the judiciary save the chief justice demonstration no eno so yaka ho asem e de akyerem yenhwe yewura Bernard Entwibosi ako chama Wontumi ensem no ebi so mo be yesa no no mo so the bigger picture they say enkabomunti yeah ana omo esoso ehwe ne sa badumfu brabo da nchebrabo ye nyina ye furu ye baako ye didi a ne ye furu party papa say party kasia sesia no Ghana fo nyina hwehwe se aye 2028 e pese ye ba power no se duru ba bia niema bi sei no ebetimi asi na emom anya de yesie no ana huhia na emom de huhia pa ne se I was say again say Ghana for sa unity a na say nkabomu a Ghana for no epe no eno emum da was say try say ye de bema wo mo de di kan no I say na no fia dai bibi esi ewo Wontumi ha sei aye minua Abronye na ansa na
ayinu ba besie no utie abronye de no ne ade ye na kyese bibia akwakosi usunwan ama chama abronye akwakokasa na esanse kasa wo hoyi no ye ko school ni teacher kwiasika sa o ka asem wi a otumi kasa maso ba akwate akaba se o to anasem a ankane no nti abra yeso ne nyina na ye mamrewa ne ade no mo kire ye se de anansesem city am se adanko na soso watie na waye na abra yewura chama abronye kasa wie ye no aye na ma eno soso ama yewura aye Canada Japan soso enso ba bekasa ya ono soso aka no sede ono soso city a ase esifae eno na amano agina so amana babeduru mpempenso ayem se na no fiadai ama no bae de me baaya me ba na desremu adesra me sre ye gine se Kennedy oye minua panyi na se oye yinua panyi wo hwe MPP dia wo a so mo kasa ebam ani ade eye yinyina no wo hwe Akufuado ejina ho ye yipa edom tie no baumia ejina ho pa edom tie no omo de memfa ne se omo ye presidential level ansana wo de abawo ohene Kennedy so uyi Kennedy free ho a me Wontumi so yasoso ye fredom a edom pese omutie ye ansa na Abronye mo so aba na mesre se wo ye panyin enti mesre se ade bia asie ye yibia no anya de a obi ka no eno no entimi nsew na emom enyi ano a wo de beba na ase de be free wo mu beba no eno ena betimi aye problem enti ne mesre se wada Roma oye Nyankopon na enim adekro nti a wo ye panyin se me Wontumi oye panyin se abro enti de di kan se me pa chew se now no mesrew se ade bia no a asia na se ye yibia no mesre se fache emma no enko from emfamaye sanso ana aye chama Abronye enso so meso mesrew Adaroma se ososo ade bia wodwen se yenua panyini eyi ano na no soso anya wo de bia soso no mesre se ososo jemu free se ye wo fie se ye wo enuanom panimfo wo fie ni ade a nye da bia no na yenuanom panimfo no omudi bem ebi wo ho a omutimi ka bibi na omudi fopa na soso esanso omuye panyini ni nti no na ye de ache eti mesre se sa bibi wo ho soso na ankoye amfa mawa esanse ye nyina no ye funu baako na ye nyina soso ye namfofo nti no mesre na no meme dantem back na dia wanyini seme ana ba wo soso a mesusu manyini sem enti me dantem a mesre se aye mumienu nyina no ya obi ewo mumu bia no monfanche because yaw no a ewo mumu no yaw no ade a yaw no betimi aba ne se so wanhwe ne ya bufuo ba pa de ompesa wo beka no wo beto ne no wakakoka na fe woka wi a brofumu no mamenka ne sei brofumu mamenka ne sei the problem is not the problem but your reactions your reaction will make a problem be a problem and you know said akwya yawa opese ofa na de bekasa ye no da bema problem aye problem na ba ne say a ade a aya mi hunu pa no ene achitafo ona ondi Canada achi ono a omudi Abronye achi ane ade no so ko social media ne ade ye yi no a aniema ono udi Canada achi abeka ono mudi Abronye achi abeka ye yi no sabasa pa na ma asam no asa move another level anwa me ne general secretary kasa na dwono
ofre voter regional chairman anti yamiensa and yakasai general secretary is worried ehano ade ekoso ye ni nyina ehano nti ye etena Nyankopon boase ya kra ya ise ya sanse me na me ye chairman of chairman na se me ye regional chairman afo ni nyina apanyiniti no my free meeting a general secretary be shia yen for say ye betimi ahia na asem we yaka no efia asem kura awa bra asem we say no enko ba bia general secretary is worried. He's thinking about it. Oguswa oye sa thank you to e dia maye nyina no o sa dwen aniema so so a e koso no ene aye ye nyina nti mesre se obia wo kasa dia ma obi bia oyire ba ma memfa me ho anya example me se me kwakopre bibi na se ene a me kan yayi so obia wo pese o kasa ma Wontumi na se o pese o kasa ma Wontumi a it must be in our issues na se issue base and a fakasa e fama me anya timididie because anya MPP ni MPP na anya aya MPP ni NDC anya eniema NDC for kan ya Ghana for expert say kayewura Maham ni NDC for be ya omuntimi nyaye no eno na Ghana for ehwehwe say wo hwemu a said the cement free ete Ghana eko 135 no what you say eno na Ghana for kan ho asem said the electricity say ye 15% aka ho a eno na Ghana for kan ho asem ade a Ghana for hwehwe ene say wona yayi o madi afri adwuma mu no omo beba ohireba me pese me ma for Medasipa for your quick response. Asama Ashanti Regional Chairman Caucus. Ye Kenya ne say MPP a party kese. MPP a party a ye di o ma yenim ama mpuntuo ne nkankro bebre aba ena 2024 aba ye 2 ye Ghana for say yentenase na amanyokuo foforo emra medu o man nanim sankugo no enye enigesem enkugo no enye ade a ewo se ye fa ne tra ebrewei ene yetenase sa amanyokuo na yehwe baabi a ya nye ni ye de Ghana fo ama ye hunu se ye ankoye na ye nso ya agi atom ne ye behwa ye nsiesie na ya tenetene niema na afi ye de ahoden foforo asowe akopre tumi 2028 ama Ghana fo ewe MPP mu arehemu no o manigye awie peye na minua sabrei sawo hwa party for bi a ope positions ahodo e party nim wana e wo pepa se anko beba be di party nanim se flag bearer eno won achidifo ebi kasaye a wahya ase eka ebi mfa kwam attacks and counter attacks ahodo defamation ene kasetwitwi a emfa baako ye ema ye ntem ahyase bebre obia kwotena radio so TV so a no kasa ase sebe party no de obia penko a ehwo anamon ena sesei dodo no etu eno na Ashanti Regional Chairman yese dabi se yekone saa enyeye baabi a yedroi ye hwehwe baako ye baabi a yedroi ye hwehwe se party ni begina brane ya boaboa dom nyina no a free polling station koka national party adwumayefo MPP members a party ni da wona koma so ene Ghana fo a wo munim se MPP ba bedu o man anim a empuntu ba enkankro ba won na wo se
yɛma wo ma rehyimu kɛseɛ ɛsɛ 2028 ɛwɔ yɛ nimu yi yɛbɛtumi de baako yɛ ɛne ahoɔden foforɔ asan akɔpere agye tumi ɛde ama MPP ɛno nti deɛ yɛka ne sɛ yɛnnuanom partyfoɔ a saa bere yi enipa baako bi position a wɔpɛ flag bearer bi a obi pɛ sɛ oba bedie enti ayɛ ntɔkwa kasatwitwie ɛne sɛbe kasa ɛmfa baako yɛ ma yɛtoto ma ne ma ne yɛ ho no yɛse daabi adwobrɛw yɛmpene so ɛsɛ saa nneɛma no ɛbɛkɔ so ɛwɔ party nim yɛyɛ constituency chairman sɛ ɛkɔ a ɛba bɛda yɛn so ɛfiri sɛ yɛ constituency sɛne yɛto aba ɛno nti sɛ yɛama yɛ kasa no mu a manyam yɛama yɛ kasa no anyɛ kasa yɛde baako yɛ ba na ama adwuma no ayɛ den wobɛkasa atia obi wobɛbu obi animtia woyɛ ni nyinaa wie na sɛbe yɛkɔkɔto abato ahodoɔ ni wie a na wofrɛ nipa ne sɛ wɔmmra ma yɛnka mom na yɛnkɔyɛ campaign ɛba saa na adwuma no ayɛ den ɛno nti yɛsrɛ ɛsɛ ɛyɛ baako yɛ ɛne yɛhwehwɛ ɛyɛ nka bom ɛne yɛhwehwɛ ɛyɛ deɛ position ahodoɔ ɛwɔ MPP m ɛyɛ MPP foɔ ɛne bɛdi saa positions no MPP foɔ ɛne bɛgyinagyina party n'anim ahodoɔ akwanya ahodoɔ ɛwɔ hɔ nyinaa mu na ɛno ɛnkyerɛ sɛ saa tumi a yɛkɔpɛ ne nti sɛbe yɛntiti yɛn ho na yɛnkeka yɛn ho yɛnwu yɛn ho anim ase sɛbe wote sɛ obi ɛkasa na nsɛm a wɔka kyerɛ ne nua no ayɛ a ne ho nte ɛba saa na de mnasepɔ ɛne yaw ahyɛ afoforo mu sɛsi ayi deɛ yɛsrɛ obiara sɛ obiara ɛnyɛ n'adwobrɛ na yɛnyɛndwen yɛ core values ho ɔsom baako yɛ ɛne patriotism a ɛda yɛn so no we must rise above factional lines we must reject selfish ambitions and embrace the collective vision that has brought us this far as a party. Unity is not an option now. It is a necessity for MPP. And nti yesre obia say yen keka nsɛm a yɛde mpapa mu bɛba yɛn ntam sabe yenni yɛn ho atem yen bubu yɛn ho animtia sɛnea ɛbɛyɛ a obia bɛsɔre na ho ɔden kakra obetime de aboa ama party na san sɔre na yakɔ akɔdi nkunim no yen nyinaa yɛbɛka abom na yɛbɛsɔre akɔ akɔdi nkunim Ashanti Regional Chairman Caucus yasɛm a yɛka nyinaa no enti yɛse sɛ wo kɔpɛ tumi bi wopɛ sɛ wobɛyɛ flag bearer na wo ne wakyidifo mo amma mo num asɛm anyɛ deɛ de baako yɛ ba mo amma mo num nsɛm anyɛ deɛ de nka bom ɛbrɛ yɛ na mo yɛ nneɛma ɛde mpapa mu ɛbɛba party ne mu a yɛn Ashanti Regional Chairman Caucus yɛn taa saa nipa n'akyi na yɛn ma wo kwan kora mpo sɛ bebra yɛ constituencies na bra bɛkasa ɛkyerɛ party for ɛfiri sɛ woankyerɛ kwampa woamanka bom a yɛhwehwɛ no anwie pɛyɛ ɛno nti yɛsrɛ party for nyinaa a saa bere yi ɔpɛ sɛ odi tumi bi wɔ party nim ɛnkanka ɛne wɔn na ɛpɛ sɛ yɛto wɔn so aba ɛma obɛdi party n'anim sɛ flag bearer sɛ yɛsrɛ wɔ mu ɔmo ne wɔn akyidifoɔ nkasa na ne nyinaa kasa hodoɔ campaign ahodoɔ any party for ɔmo ne ɔmo kasa radio so TV so yɛma yɛnum nsɛm no mmerɛ nyam na nye hwam na nye deɛ de baako yɛ ɛne pɛpɛpɛ yɛ ɛbɛba yɛ party nim na yɛn nyinaa yɛaka abom na 2028 a ɛni akyiri koraa no yakɔ akɔko agye tumi meda ase bebree nyankopɔn nhyira Yadamasi party. Hana yagada ni demonstration ya pasi yakono. Madam Toko ni yantini yakono. Ojo na bi mo yo ni tia. It is about attack on our judiciary. About attack on the institution. It's about judges for yourself. I'm a leader, so we are sure we go.
say a kyei. Dear Maham Apostle Yano, what is required to be a year? Dear Maham Apostle Yano, what is required to be a year? Maham Twaso as a life president of Ghana. The attack is not only on the judiciary, but on the entire country. The entire country is under attack. Because first of all, I shall attack us. That is an attack on our democracy. That is an attack on our democracy. Ballot papers that is an attack on our democracy. President Maham, before we are president, I say NDC lawyers and you're ready. That's why we are president. What's up? She said, hey, I just on my left, I just on my right. Many young bro, she's so beautiful. Est-ce qu'on t'a capable de faire for afutuo? Who is? Petit pêche, petit maille, petit chacal et bail, elle fait même pas souiller un chacal et bail. The decision of the court, I'm humbly calling on all judges, all judicial service staff, to think deep about tomorrow. Not to be too comfortable, because today some government officials are promising judicial service staff and the judges of promotion. So you are comfortable, you don't want to speak up. We will speak up for the sake of prosperity. We will speak up for the sake of prosperity. And then again, we have seen a sudden intimidation of judges. So there is fear. Look at this duah case, for instance. A judge is transferred, and when somebody is on bail, now the Attorney General is able to say that there are some exceptional circumstances that the person must be remanded, and a judge, a high court judge, decides to say, I'm remanding a state intelligence official, somebody who has committed 20 years of his adult life to serve the state as an intelligence officer, is thrown back to on remand, and a judge sat and said he's granting the wishes of the Attorney General. Really? What is happening? Let's be careful. As a nation, all we have is our democracy. Should things get out of hand, we may not be able to control it. So I'm signaling us as a political class, we need to proceed with caution. All of us. We shouldn't take the power for granted. There is unemployment on the streets. The youth of Ghana need employment. The NDC government itself has already failed in its main promise to the Ghanaian people, 24-hour economy. It was not contained in the SONA. It was not contained in the budget statement. And they are busy with resources to attack the Chief Justice, sacking senior military officers. Youth who have been employed in the public service and in SOEs are being asked to go home. We now have two Ghana. The Ghana for the NDC that is in government, and then a Ghana for others who are seen as enemies. This is not a revolution, it's a democracy. So my respected colleague, I am humbly on behalf of your fellow citizens